Twene Jonas se wate ne din wɔ Manhyia ahemfie nnaano yi a Afie Apokua ne Media General de kyɛwpa kɔeɛ yi. Mpanyimfoɔ no abɔ ne din aka nsɛm bi ato ne so na ɔno ɔnsuro obiara. Abusua, ɛneɛ nsɛm deɛ mɛma woatie w'asom na wode w'ani nso so ahwɛ sɛ yɛ ɔno a na ɛreka. Deɛ wasa aka afa Afie Apokua kyɛwpa yi ho no, abusua, mede ne nyinaa bɛka atoɔ de ama wo na biribiara no atumi ayɛ kama. Thyme Herbal Mixture yɛ aduru a mɛkamfo de ama wo sɛ w'anum ato na wontumi nnidi a, wonya bi nom a, ɛbɛboa wo paa. Feel free sɛ video a wobɛhwɛ yi wobɛkyerɛ w'adwene afa ho wɔ comment section na wowie a, woahyɛ nso ama wo nua bi nsa atumi aka. Sɛ wo subscribe to channel no na wobɔ adoma no so a, yɛ drop yɛ a wobɛyɛ first person a wo nsa bɛka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Wobɛhu deɛ ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu. N'ano yɛ a Afia Pokuah ne Media General kɔpue mu ɔmanhyia yi na ɛneɛ mpanyinfoɔ no bi hyɛ aseɛ na wɔn ka na wɔn bobɔ din wɔn a ɛde manhyia anim yɛ fam, wɔn a ɛde yɛwura otumfoɔ anim yɛ fam. Nti wɔn bɔ din a ɛna ɛneɛ abranteɛ Jonas din pue mu. Enti abusua Jonas aba abɔntene, ɛyɛ Twene Jonas waba abɔntene sɛ wate ne din wɔ Manhyia ahemfie, na ɔno deɛ woka no a, ɔbɛka wo. Wonkaa no mpo no, wɔreka wo na waka no. Enti sɛ moaka no deɛ a, ɛnneɛ monsɔ mu ɛ, na deɛ ɛreba yi wɔ mo. We can also do better ne yɛnya akwadworɔ ne yɛsoa yɛ apakan mu otumfoɔ yɛsoa wɔ apakan mu ɛno nti na nkoraa no di w'atɛm nti asantefoɔ no mo nyinaa mo ho afiafi monnyae laziness no na monte nsi road Na mo stop galamsey no na mo nim ɔmo a ɔmo sɛ nsuo no na obiara nya otumfoɔ atɛm ne die no because nipa no sɛ mo an stop bɔne no a obiara bɛdi n'atɛm da bia o wɔn adeɛ wo asantini no ɛsɛ mo de abagyimi mmerɛ no to nkyɛn sɛ daabi otumfoɔ deɛ wabɔ ne din a still Yɛ deɛ yɛagyimi nti yɛbɛba aba abɛko ntɔkwa. Daabi, ɛsɛ sɛ muhu reason a ama nipa no ɔretake otumfoɔ sɛ ɛbɛyɛ a yɛ solve saa reason no wie a, yɛ solve problem korɔ no a, obiara nkɔdi n'atɛm bio. Na saa na sɛ da biara no ayi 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 ahemfo nketewa ɛrebɔ wɔn ho mmɔden na ɔhene no kɛseɛ si hɔ na mfasoɔ mma ne so a, obiara bɛkasa atia no. Wegyee no a na n'ano yɛ ara so nwan. Ɔnya nkɔsoɔ hene wɔ simenti kuro nom nyinaa na obi te Kumase wɔ mfuturo a wokaa sɛ ɔmmɛka n'adwene nkyerɛ otumfoɔ. Nti Nyame no a ɔsi hɔ no mfasoɔ mma Nyame no so a ɔmmɛfa ya no ɔmmɛfa ya Nyame no. Nti mobɔ nso a mobɔ a na ɔmo gyimi Asantefoɔ no mo gyimi ɛna Twene Jonas no ɔno deɛ ɔbɛwu na hwan hwan momfa mo gyimi ma momfa mo gyimi mmra me so o nya saa mɛtumi de Asante hene akɔ school one month non stop. Nti abaayaa no case no aba a momeɛ nkɛn no ma mo nfa me mmɛfrafra na meka kyerɛ sɛ dan bi a ɛwɔ ha biara glass nko a. Abaayaa no case no aba momeɛ nkɛn no ma obiara nfa me mmɛfrafra asɛm no because me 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 nsuro biara wɔ ahemfie hɔ mo mo ntoma mu hyehyehye kwasiafoɔ mo gu hɔ no ɔman no sɛe no nkwasiafoɔ mo nte kuro no bi. Mo gu ma nhyia hɔ na twowbo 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 mo ano paapaapaa mo yɛ mmarima ɛnyɛ no mesi akusahwi akɔntɔmmra youth ate asi road akɔ gyegye galamseyfoɔ no mfidie asizi biribiara de akɔma policefoɔ mo ayɛ bi wɔ hɔ a nkɛkyɛn mo mo na mo nim deɛ mo ne politicians no ayɛ ɛna mo na mo nim deɛ mo ne galamseyfoɔ no ayɛ ɛna mo na mo nim ɛno nti na mo ntumi stɔpo. Ɛna mo san yɛ mo san yɛ mo san yɛ tribalism mo manhyiafoɔ mo yɛ tribalism mo yɛ tribalistic wontumi kɔdi asantehene atɛm sɛ asantehene nyɛ obia ɔbaeɛ a ɔbɛbu nkotodwe no mo ammisa no sɛ ɔfiri kuro bɛn mu mo anka ankyerɛ no sɛ monnye n'akyɛw pa no mo ampamo no mogye akyɛw pa no adɛn na ɔbaa a ɔnyɛ asanteni akɔdi otumfoɔ atɛm no aba a Adɛn na ɔno deɛ montumi nye n'akyɛw pa no mapam no? Nkwasiafoɔ. Adɛn na ɔno deɛ montumi nye n'akyɛw pa no mapam no? Ebia nnipa a deɛ ɔmo baeɛ no, yɛnhu abusuani wɔ mu. Kɔfa w'abusuani ankasa bra. Kɔ Kusaase, kɔ Mampurusi, kɔ Krɔbɔ, kɔfa wo abusuani bra na ɔmmra mmɛdi w'akyi. Na yɛn nyɛ dɛn? Yɛnnye akyɛwpa no. Monka nyansa nkyerɛ nnipa no, na moyɛ sɛ n'akyɛwpa no mompɛ a, na mokɔpɛ no aku no no no. Wode abaayewa no wu wɔ Ghana hɔ a, mobɛhu deɛ mɛba abɛyɛ Asantehene. Na ayɛ sɛ mokɔpɛ no aku no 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 nti abaayewa no wu wɔ Ghana hɔ a mbɛhu nea mɛba abɛyɛ Asantehene no. Nkwaseafoɔ, montriti nnipa equal na monya gyimi tribalism no. Sɛ Kwasi ba na ɔdi bɔne na mobɛtwi n'anim na mobɛ accept no sɛ mo ba a, Yaw nso ba anaa fie aburuwa ba na ɔdi bɔne a, mo, yɛse te, ayi, tete Asante amammerɛ mu no, wo ba kɔ yaane gu wo nan so a, anaa ɔkɔ tiafi gu wo nan so, anaa ɔkɔ toilet gu wo nan so a, yɛpepa, yɛntwa. Enti, sɛ ɔyɛ mampurusini, yɛ kosaasini, ɔyɛ mo ba. Momfa mo nkwaseasɛm nsua nyansa na monnya nkwasea tribalism no, na momfrɛ no na ɔmfa n'abusuafoɔ mmra mmɛpa akyɛw na mo accept no. Na monyae saa na ɛnyɛ fine. Moyɛ saa a na obiara kɛ sɛ Asantefoɔ yɛ tribalism. Cause ɛdeɛ nti na wontumi akɔdi atɛm abɛpa akyɛw. Yɛnim nkurɔfoɔ bebree a wɔn akasa a wɔn ano afom a wɔn abɛpa akyɛw ama mo de akyɛ no wɔn. Ɛhemfa na statement yi abo abayɛ kaa sɛ Asantehene yɛ aboa anaa kwasea wɔ mu. Ɔse momfa mo asantesɛm no nsɔ mfiri hɔ because mo ɔnhu deɛ asantesɛm no a moayeyɛ yɛ a mo so a otumfoɔ gaagae ne ayesɛm no yɛ sɛ mo nsuo momfa nsɔ hɔ mowɔ ahoɔden a monkɔ stop nsuo no na nsuo no ani nyɛ korogyen ɛno ano kaa yɛ wanka biribiara ɛkyerɛ sɛ wɔdi otumfoɔ atɛm wanse aboa anaa kwasea biara wɔ hɔ nti akyɛw pa no mo accept na monyae sɛ mopɛ no akunu no. Na mo yɛ awudifoɔ dodo. Wo deɛ sɛ mo afe aso na mo pɛ mogya a mesrɛ mo abaayaa no wu a me ne mo wɔ bi ka. Ɛtoɔ wei bɛɛma bi bi ɛɛpɛ akɔda ho nti mo ba bɛ short bɛɛma bɛɛma bi pɛ abaayaa no abɛhuhu sɛ ne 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 to ne ne hips trend wɔ social media fɔkɛn afia pokua mahu sɛ ne to ne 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 sisi ɛne ne waist ɛna mahu sɛ Ghanafoɔ mmarima deɛ Akohwie nti na mo bibini ntumi mmɔ bra wɔ wiase no o. Ne to na ɛtrɛnde, nkotodwe a obu yɛ ne sisi akyi na ɛtrɛnde. Gyimi nko ara, boys no gyimi too much. Nti na wɔn ba aburokyire a na ɛtwa deɛ wɔn akɔwie child support no o. Na mmaa no ngye wɔn sika anɔpa tu anwummerɛ. Na mene me deɛ atotɔ kaa dam na wɔn gyimi wahan o, wahan o, wahan o. Aboa! Mo send message no ma manhyiafoɔ sɛ mesrɛ no mesrɛ wɔn sɛ abaayewa no firi kusaa sɛ ofiri mampuruse no ɛnka hwee ɔyɛ Ghana ni still obi a yawo no Ghana ba omi amo kora yawo wɔn wɔn fifiri na ɛyi Niger bɛtɔn gye ne wɔn aba abɛka Ghana kora wɔn nti twi mpo wɔn sɛ wɔn yɛ Ghanafoɔ wɔn claim Ghanafoɔ ba omi a ɔyɛ Niger ni. Ne yere Samira Mohammed, ɔyɛ Nigerni, ɔntumi nka Twi, na ɛnte sɛ abaayewa a ɔka Twi bu bɛ a ɔno no ɛreklaim sɛ ɔyɛ Kwawuni na Kwawufoɔ nkwaseafoɔ wɔn nso apo no. Kwawufoɔ nkwaseafoɔ wɔn apo no. Wɔn ɛnyɛ fine. Yɛnim sɛ otumfoɔ yɛ big. Mo ara moagyegye no so ara sɛ ɔyɛ big, yɛate aseɛ. But big no mfasoɔ mma so a na obi akyerɛ n'adwene a, ɛnkyerɛ sɛ monsa nnipa mu. Ɛnkyerɛ sɛ monsa nnipa mu. Nti monye akyɛw pa no. Nyɛ saa a monim na mokɔku no a because Asante hene akyɛw pa wanye a ɛkyerɛ sɛ wo life yɛ danger. Bosom ne wobɛdi no ɛkyerɛ sɛ ɔmbɛba bɛku wo. Ɛnti na m'ani abere no. Nyɛ saa a memmɔ mo nku abaa no. Aberanteɛ bi mmɛfa nkɔ fie. Na aberanteɛ bi nkɔda ho. Mempɛ sɛ mɛ short boys no because ɔmo ani abere. Boys no ani abere. Ɔmo hwɛ pictures na ɔmo se daabi yɛn forget asɛm ne die no. Yo glass nko akyɛ abusuafoɔ kyɛ abusuafoɔ yes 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 kyɛ abusuafoɔ kyɛ abusuafoɔ bɔkɔɔ bɔkɔɔ glass nko ame da ase tu ɔmo fo kakra tu ɔmo fo kakra tu ɔmo fo kakra yes yes. Nsuo nsɛe wɔ Amerika, galamsey bia ni ha. Woyɛ adwuma etua wo ka. Yes sir, bɔsu bɔsu bɔsu. Yɛbɛhyia yɛbɛhyia. Yɛ bɔkɔ bɔkɔ. Abatoɔ no abatoɔ no tu ɔmo fo kakra tu ɔmo fo. Abatoɔ no deɛ ɛsɛ obi ahwɛ a deɛ ɔsɛ ɔntoma no. No yes. NPP masa. Ma obi a mɛko ntɔkwa. Yɛn nyinaa yɛyɛ one people. Yɛyɛ bɔsu bɔsu yɛbɛhyia yɛbɛhyia. Wowɔ ha o mɛta mɛta ba mɛba bɛsra wo mɛba bɛsra wo. Glass nko a bɔsu bɔsu glass nko a. Boss, yɛbɛhyia. Bye bye bye. Yeah, of course, you know what it is. I'm too damn popular in the United States. Some of these interactions will work. Yeah, boss, boss. I'll be so picture now. Ɔsɛ. Wadamfo bi, oh, oh, okay, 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 okay. Yo. Jordan, Tina Jonas. Yeah, yeah, yeah. Wahyia me life. Ɛnɛ koraa wobɛ trend, wobɛba news, wobɛba trend, wobɛba wobɛba trend, boss. Yeah, yeah, my oh, mɛba bɛsa, mɛba bɛsa. Why? Mate, mate, nyame nka ho. Bye, bye, bye. Of course, the love is deep. Wɔn sɛ deɛ wɔn sɛ meka kyerɛ the love is deep. Yes sir, yes sir. The love is deep. The the boss of the whole boss. Wɔn de wɛ asantefoɔ ma ti mu up a mo yɛ strong no. Sɛ mo tumi de Ghanafoɔ nyinaa bɛhyɛ mu na mo dɔ Ghanafoɔ te sɛ deɛ mo dɔ mo ho no a, ɛno ara no no yɛ decode system no. Na afei no Nnoɔma a ɛnyɛ otumfoɔ bi criticize a na moafa no sɛ mo ara mo ho nipa, mo ho nua na ɛka otumfoɔ asɛm. Na adeɛ no ɛyɛ problem a ɛbɛbo ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛha yɛn nyinaa. Nti deɛ nipa no reka no otumfoɔ ɛtu anamɔ a ɛbɛboa ne yɛyɛ sɛ one one people a yɛbɛkɔ yɛn anim asen sɛ oh daabi obi abɔ otumfoɔ din nti ɛyɛ problem nti ɛyɛ sɛ nipa no yɛ crucify no daabi. We don't need to do that. Hate has no space. Always hate will lose, but love wins. Ti deɛ mekyerɛ no, always love wins. Asantefoɔ bebrebe ɛhwɛ me warm up. Ɔmo hyia me a me ne ɔmo twa pictures anɔpa to anwummerɛ. Abonofoɔ bebree hwɛ me warm up. Ɔmo hyia me a me ne ɔmo twa picture anɔpa to anwummerɛ. Sɛhwifoɔ bebree hwɛ warm up. Dagombafoɔ, Sisala, Mamprusi, Anwonafoɔ, obi ahyia me a me ne no kyeele because we are all from one Ghana, we are one people. But Asante no, yɛayɛ ne sɛ o daabi. Wonya Asanteni ɛbɛtriti wo different. Nti akyɛw pa no mesrɛ manhyiafoɔ sɛ ɛbɛyɛ anyɛ saa mmaa bɛfa yam o abaayaa no ɛsɛ mogye no akyɛw pa no tom sɛ moagye obi deɛ atom a ɛsɛ abaayaa no mogye tom mugu hɔ nkwasiafoɔ deɛ ɔka no frɔt wɔ he mfa mugu hɔ no deɛ ɔka frɔt wɔ he you have all these powers Wontumi nstɔpo galamsey. Wonhu sɛ w'ankasa w'agyi me. Nti obi nsɛ wo kurom nsuo na ɛyɛ ɔfɛ. Mo gu ɔmo ahe ahemfo a mo gu ɔmo ho afiafi mo mma gu aburokyire. Mo nim sɛ aburokyire sɛdeɛ system yɛ adwuma. Adɛn na mo implementi system papa wɔ ɔman no mu? Ha? Mo wɔ tumi a yɛde kyerɛ sɛ tumi wɔ hɔ, ba yɛne tumi a yɛde stɔpo deɛ ɔdi bɔne, ɛno ɛyɛ ahennie no no. Ah? Tetefoɔ no mobɛto wɔn no, mo nananom na wɔde akonnwa no maa mo no, wɔn ko gyee ɔman no sii hɔ, Asanteman sii hɔ, wɔn de wɔn mogya ko sii hɔ, wɔn ne Kwasi Buroni koeɛ, ɛna wɔn di nkonim. Afia Pokuya menim no wɔ baabi a nyame nam soma nsɔ nkɔtena TV no so. I don't know her. But the fact sɛ mo treat wontumi na ɔyɛ criminal no, mo treat no better na mo treat obi ɔyɛ innocent a ɔkyerɛ n'adwene no, mo treat no bad no, ɛyɛ wrong. Mo accept apologies no na mo ntu no fo sɛ mo ba, mo yɛ mo ba. Tete amammerɛ no, akora di bɔne a, yɛ ɔba na ɔbɛpa akyɛw a, wɔnyɛ nnuho. Akora ba, bɔne bata n'akoma ho. Panyini na obi anyɛ bi da, akora deɛ obi ayɛ bi da, obi anim sɛ akora bi ayɛ akora bɔne. Enti akora di bɔne a, momfa nkyɛ no, na monnyae sɛ mopɛ no kotwa ne ti a, mode abɛhyɛ sɛ yɛnte aseɛ, bosom ne no bɛdi no, bosom bɛne no bɛdi kyerɛ sɛ mobɛku no. Because menim mo, moyɛ awudifoɔ. Ahemfo, mokum nipa, ɛde nipa mogya ayɛ sacrifice, menim mo, moyɛ awudifoɔ. Nti m'ani anyɛ den a, mobɛhu ara sɛ abaayewa no ayera ne yɛhwehwɛ no yɛnhu no. Wahu, ɔyera a, hwan na ɛkɔhwehwɛ no? M'ani ammere a mobɛku abaayewa no. Cause menim mo, tumi kura mo. Ɛnde yi ara mo ka sɛ mo rekɔkyena koku no a obiara ntumi nkasa wɔ Ghana hɔ gye sɛ me ara na mɛba abɛka bi ama no. Abaayewa yi mo ne no kɔɔeɛ a ɔkɔbu nkotodwe mo onya kamafoɔ n'abusuamfoɔ abɛpo no ne kuromfoɔ a ɔreklemu sɛ ɔko ntɔkwa ama ɔmo sɛ wa ɔde kwawu hene bɛdi agorɔ me yɛ ntwe mma wo ɔno a ɔpɛ kwawu hene asɛm no kwawu hene no ara koraa bɛyi no ama. Wahu? Enti, abaayewa no nam wɔn n'adwene sɛ ɔyɛ kwawuni. Ɔpɛ kwawu asɛm. Ɛnɛ kwawu ayi no ama because of Asantehene. Nti me me kama wɔn a wɔn ne kamafoɔ because I've been in their shoes before. I was once like them. Ɛna nnɛ nsonoma bi apue ama me nso mahyɛ bi. Nti I will always protect those who don't have nobody to save them. Nti me ntena ase me yɛn protect criminal na yɛn di yɛ yɛ nyɛ dɛn yɛn crucify innocent person a ɔno no ɔretry sɛ ɔbɛyɛ biribi aboa ne man. Kuya friend Kotu, ɔsɛ Afia Pokuya is a brilliant kind of modern Yasantua. They should accept the apology and leave her alone. She talk truth. Mese, ɛno na na mekyerɛ sɛ Asanteni no problem ne sɛ wobɛtumi aka nokorɛ nyinaa ba wɔmpɛ sɛ wɔbɛbɔ Otumfoɔ din aka kasa twitwiridie wɔ akyire because ɔsom Otumfoɔ no. Otumfoɔ no yɛ Nyankopɔn. Wɔn sɛ Wɔn sɛ ɛte sɛ deɛ obi aka n'asɛm no abɔ Nyankopɔn din, Akristofoɔ bo bɛfu. Anaasɛ obi aka n'asɛm no abɔ Mohammed din, mo Ahifoɔ no, Nkramofoɔ nso bo bɛfu. Ɛnti Asanteni bi a ɔwɔ wiase no ɔsom Otumfoɔ. Problem no no, wɔn som Otumfoɔ no. Ɛnti sɛdeɛ ɔno ɔgyina hɔ no nyinaa n'adwene ne sɛ Otumfoɔ yɛ Nyankopɔn. Ɛnti wɔn som no Nyame, Nyame kɛseɛ, saa na wɔn frɛ Otumfoɔ wɔ Asanteman mu. Wo a wonnim Asante region da no, me, ɛhɔ na matena anyini, ɛhɔ na metena kɔɔ sukuu. Enti menim Asante region asɛm kyɛn obiara. Ɛna meka Asante region asɛm kyerɛ wo. Enti a moment a wobɛka nɔkorɛ sɛ deɛn na wabɔ Otumfoɔ din de aka asɛm no na kasatwitwiridie ketewa bi aba ho no, ɛyɛ problem ma Asanteni biara. Afei nɔkorɛ no a waka no nyinaa adane nkwaseasɛm ama no. Abusua na kyerɛ sɛ Twene Jonas nso so nsɛm a waka de afa Afia Pokuaa nsɛnsɛm no ho no no, yɛahyɛ wo bɔ sɛ yɛbɛkɔ so adi akyire, deɛ ɛbɛfiri mu bɛba biara no, yɛde bɛsom wo. Aha yɛ Strong Media GH. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛkyerɛ w'adwene afa video yi ho na wowie a, wahyɛ ama wo nua bi nsa atumi aka. Edin no de AJ Macraw.